Sɛ Awurade de yɛtu kwan kɔhwɛ nsɛm sei ba a, na yɛde n'aseɛ ama Otwedeampɔn. Nnora, ababaawa bi nsɛm bi a ɛsii ha, medi akyire nti mantumi amma adwuma. Nnora, metu ho anammɔn kyɛ yie paa na ɛkɔpie abusuafie. Ama aberanteɛ a ne yere kɔɔ sɔfo yi ɔse, sɛ woamma mamfa angugu so deɛ a, ɛneɛ wowo a wobɛwui. Nnora neɛ n'ani bere baa paa. Yɛka, yɛde toa, yɛde toa, yɛde toa, na yɛakɔ wie ara ne sɛ, bɛrima no sɛ ɔno deɛ kyenkyen a, ɔno deɛ ne yere deɛ ɔnyɛ ne bɔne bi. Sɛ sɛ ɔno no ayɛ ne bɔne bi na atia no deɛ, ɔno deɛ ɔmfa ne ho. Nti sɛ ne nyinsɛn no, baabi a ɛkeka akɔ no, ɛyɛ akɔ bunu, ɛfiri sɛ bɛrima no koraa no yɛatwe ne ho. Nti mebɔ anan san kɔɔ sɔfo no hɔ. Sɔfo no ayɛ n'adwene sɛ ɔno deɛ, ɔdi nan sɛ ɔnyɛ hwee. Na mebisa sɔfo sɛ, Sɔfo, w'adaworoma, te sei paa no, sɛ yɛde kosua bɛgyina sɛ bodua a, bɛtumi afei Ee, sɔfo modua. Ah, sɛ baabi a aduru na aduru ani bere. Nti sɔfo no asɛm a ɔka ne sɛ, wɔn deɛ onyame nipa modua. Ɛna sɛ nyame nipa nti tumi fi obi yere ma ne yie. Nti yɛbɔɔ no bɔ no akɔ wie sɛ sɛ baabi a akɔduru no, Mpaeɛ na yɛbɔ sɛ ɔbaa no bɛwɔ. Ɔwo wie a, bɛrima no sɛ ɔnwaa no bio. Nti ade sɛ ɔde ɛwoɔ no so bɛba no na akɔyɛ asɛm yi. Te sɛ bɛrima no se ɔno deɛ n'akoma mu ɔnyɛɛ ɔbaa no Ɔnyɛ ne bɔne biara. Sɛ ɔno wayɛ bɔne atia me na aba wɔ so. Ɛyɛ asɛm o. Ae nti se yɛabɔ no abɔ no Na ara. bɛrima no nso antumi ankasa. Wohu sɛ nnora na meka asɛm bi wɔ ha sɛ, wohu sɛ abusua bi wɔ hɔnom a obi da mu a woyɛ saa bɔne no tia no koraa ɛtumi ɛyɛ wo saa. Wankyerɛ mu sɛ ebia n'abusua mu no, wo ne ɔbaa te a, ɛnni kwan sɛ ɔbaa no yɛ saa nneɛma no wɔ w'akyi, na anka ebia yɛbɔ anan kɔ abusua no mu, na sɛ amammerɛ bi koraa wɔ hɔnom a, nka yɛatumi ayɛ ama ɔbaa yi nso so Bɛfia atumi. nokorɛ ne sɛ, asase wei so yɛbaeɛ no, obi baa ne nsuo, obi baa ne dua, obi baa ne boɔ, ɛso ɔkasa sɛ nnipa hu no te sɛ deɛ na ɔte wei ara. Nti sɛ wodi bɔne bi de asie wo nua bi a, ɛna asase so yɛwu, yɛte yɛ asase so yɛwu kɔ san ba, but yɛn fɛ ne dua nyɛ dɛn ɛmma. Nti na akora bi tumi ka mpanisɛm bi wɔ fie sɛ ɔsɛ nipa asom asi o. Nti baabi a aduro no, me deɛ menim sɛ bɛrima no ankasa no spirit ɛwɔ ne mu a wɔsɛ wɔn deɛ ɔnkɔ aduro biara so. Nti bɛtumi aba sɛ deɛ meka kura no bi te saa. Nti baabi a aduro no sɛ ɔbaa no bɛwo ɔnwo ne ɔbaa no asɛm. Sɛ ɔno akɔdi bɔne. Nti ɛbɔɔ no bɔɔ no no, ɛnora no baabi a akɔsie no. Nti wei no deɛ ayɛ no sɛ yɛpɛ sɔfo bi a ɔnam. Bafia me saa nneɛma sɛ yɛ na mepɛ sɛ medi akyire bio. Ɔbɛdi akyire wɔnyɛ adeɛ abɛdan dabi dabi ah na akɔbɔ adwama se ya. Ɔfa mesrɛ wo mepa akyɛw. Ɛyɛ kɔbɔ adwama se ne nam saa. Ɛno nti na yɛwɔ ha. Ɛho yɛ nam ne mfuturo wɔn na mbɛdu fie me ho nyinaa de mfuturo yɛ papa. Ɔbɛyɛ ndɛn ɔbɛyɛ ndɛn ɛno nti na yɛwɔ ha. Deɛ aba a yɛaka sɛ ebi soso kyɛn sei. Abayewa yi a last time ɛyi bosom se wɔmfa n'awodeɛ mmerɛ yi a no wadaworoma sɛ wodi akyire aa I think sɛ nnɛ biribiara ɛyɛ okay. Ɔbɛ fiɛrɛ. Nti yɛbɛpɛ sɔfo bi na. Yɛnsua adeɛ kakra bi. Aha deɛ sɛ yɛne asɔfofoɔ ni. Yɛnsua adeɛ kakra bi sɛ ɛberɛ aso sɛ obi di bɔne na sɛ wuo fata no ma no wu. Oh, daabi. Oh yes, wokɔ China wodi bɔne a na yɛkum. Cause yɛrekɔtom aba san ba bɛdi saa bɔne korɔ no ara. Wei no wodeɛ yɛnyɛ no sei, sɛ akwadaa no a ɔhyɛ yafunu no mu no Ɛna ɛɛ sei akwadaa no ɔnyɛɛ bɔne sɛ wate ase nti yɛwɔ mmoa bi a ɔde yɛmfa mmoa maame no na akwadaa no Na sɛ Bible so ka sɛ agyanom ayɛ bɔne. Ɛɛ mmerɛ wiase. Bible sɛ agyanom ayɛ bɔne yɛn na etua ho ka. Nti sɛ wo maame akɔyɛ bɔne a apɔsɔ yɛn na bɛtua ho ka. Ah wo na bɛtua. Okay meda ase na kyerɛ sɛ abusuafoɔ nnora asɛm a yɛdii ho nkɔmmɔ wɔ ha no na ne nyinaa ne sɛ ɔbaa a ɔno ɔne ne kunu pɛ awo a wɔkɔ ɔsɔfo hɔ Ɛnna asɔfo no mema wɔn akwankyerɛ ara ma ɔwɔ nyinsɛn no bae. Na nyinsɛn no mu a ɔbaa no rekokɔkokɔ mpaebɔ no mu no, sɔfo no ka kyerɛɛ no sɛ, ɛɛ, sɛ ɔbaa no amma ne ho kwan na ɔne no anhyia nna a, ɛyɛ ade a ɔkɔwo a, either sɛ ɔne akora no nyinaa bɛfiri mu. Nti ɔbaa no nso adwene anna hɔ, ɔne sɔfo no kɔhyiaeɛ. Yɛ a, ɛɛ, seesei nyinsɛn no aka ɔbaa no so. Nti yɛnnim. Ɔse ɔkɔɔ baabi a, ɛse wɔnkɔpɛ ne kunu kyɛw na wayɛ ne kunu bɔne. Bɛɛma yi nso so se wɔnyɛɛ no hwee. Nti sesei deɛ ato aniberɛ. Nti wɔde abɛdan yɛ yi deɛ, aah, yɛbɛhu kwan a yɛbɛfa soɔ. Yɛbɛpɛ sɔfo a ɔɔnam bi. Na sɛdeɛ meka no, yɛbɛbɔ bɛɛma no abɔ na ebia biribi wɔ n'abusua mu a, ɛɛ, yɛkɔhu abusuafoɔ bɛtumi ayɛ amammerɛ bi. Sɛ wobɛnyem na wonwo deɛ, ei, ɛyɛ asɛm o. Ok abusuafoɔ yɛnkɔ na ɛnɛ soso nkɔmmɔ a ɛwɔ hɔ no yɛnkɔdi. Na ɛnɛ so case no ayɛ similar, mm, ayɛ sɛ nnora deɛ no. 0248 57. 0248 57 70 65 twerɛ to hɔ 0248 57 70 65. Dwumadie yi wokɔ YouTube so a ɛtwa gu ɛwɔ hɔ dendenden at Katakyie TV na wo nso woatumi join ne yɛ na biribi biara so atumi ayɛ kama ɛwɔ hɔ ɛde ama yɛ nyinaa da. Okay, yɛnkɔ yɛnim na yɛnkɔdi nkɔmmɔ na yɛ maame abɛsiriwa maame nso so ɛyɛ asɛm o. Maame adi asɛm bi a ne ho akyerɛ no, ɔno nso ho akyerɛ no sɛ ayɛ sɛ afidie no sɛ anso wo mu a ɛnyɛ adeɛ a wode wo ho yɛ den wode wo ho bɛba. Ɛsɔ wo nan koraa deɛ a ɛyɛ na wotumi de wo nsa na wode asane na ɛkɔba sɛ ɛsɔ wo nsa deɛ a ɛyɛ a na ɛden. Nti yɛ maame yi deɛ I think sɛ asɔ ne nsa ne ne nan nyinaa ka ho nti ɛsɛ wɔni ne ho twa bere biara. Okay, na yɛ maame yi si wɔ bɔne nnura ne nti na meka nnura ne ne nyinaa ɔmo mba ha nyinaa agye atom sɛ ɔmo ayɛ bɔne nti ne nyinaa akɔyɛ asɛ akyɛw pa so ɛna ɔmo ɛde ba. Na ne ma maame yi kyerɛ mu a ɔkyerɛ sɛ yɛmfa ne din nsie kakra. Wayɛ ne ba baa bɔne ama sese sunsunsuanso ayɛ den aba ne so a ɛwɔ ɔbrɛ yie paa. Ne nyinaa ne sɛ wakɔfa ne ba ekunu, ɔne ne ba kunu akɔ akɔhyehyɛ hɔnom ama ɛnɛ yi deɛ ne ho akyere ne yie. Na deɛ ɛkɔbaeɛ nyinaa ne sɛ ɔse ne ba abaayɛ a wanya mfinhyia no bɛɛ 30 na ɔne ne nana ɛte fie ɛna akwadaa no de ɔbaa bɛyi bɛrima baayɛ sɛ bɛrima a wahu na ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ dɛm ɔbɛware ne nim. Nti ɔde akwadaa no bɛɛ fie, ɔde bɔɔl no bɛɛ fie no na kyerɛ sɛ maame ɔne n'ase didididi nkɔmɔ a ɛkɔduru sɛ ɛwɔ sɛ bɛrima no bɛyɛ ɔbaa no ho adeɛ ɛyɛ biribiara. Bɛrima no bɛɛ fie, onya akokoduro bɛɛ fie ɛbɛyɛ amammerɛ ɛne biribi biara a ɔyɛ den ɛwɔ sɛ wɔyɛ. Na ɛno akyire sɛ bɛrima a ɔno deɛ wakɔ fie akɔ akɔyɛ ɔbaa ho adeɛ deɛ na sɛ mimi ti hɔnom yi sɛ ebi a me kunu etumi kɔ me maame hɔ sɛ o ebi a ɛnɛ mepɛ sɛ mekɔ sra wo maame anaasɛ ebi a mepɛ sɛ nnɛ ebi a metɔ biribi yɛ den ɛde kɔma wo maame a nka me deɛ bɔne bi anyɛ den ɛnni akyire ɛwɔ mu nyɛ den ɛmma me. Na abaayewa no nso no wɔsɛ yɛne ne kasaeɛ no maame yi bɛyi yɛsi yɛne ne kasaeɛ no ɔno ɔkyerɛ mu a ɔkyerɛ sɛ wɔne ne kunu no ɛkɔ ɔmu ɔmaame no hɔnom a nneɛma a asɛ ɔmaame ne asɛ ne kunu no ɛwɔ mu sɛ n'ase no deɛ but asɛ nneɛma a maame no yɛ bɛrima no ɔsɛ ɔno ankasa na ɛdu baabi a na ɛsɛ akyere n'adwene kakra. Ɔsɛ ah, na me maame ni deɛ n'ase bɛrima ni wafa ne sɛ ne ba deɛ, but asɛ nneɛma bi a me maame ɔne me kunu yɛ den ɛyi yɛ yi deɛ asɛ nsini mi tirim kakra. But ɔkaa na asɛ wasɛ agyae ɔsɛ o nyɛ hwɛ me maame deɛ wɔntumi nyɛ den wɔntumi nyɛ me bɔne nti na wayɛ den na wagyae. Ɔso wɔ hɔ a bɛrima no tumi frɛ no o ebi a honey, mepɛ sɛ nnɛ deɛ bi a mekɔ sra wo maame. Ɔso o ɛkwan da hɔ sɛ ne nyinaa na maame ne n'ase yi ɛhyehyɛ hɔnom yɛ a ne ba no nso so kyerɛ mu a ɔkyerɛ sɛ ɔno deɛ na ɔpɛ ne kunu paa nti wɔbɛware no ɔkɔ baabi ɛkɔyɛɛ sɛ obi a ɔnim a ɔbaa bi a ɔnim a ɔbɛba abɛyɛ nsiakyire wɔ ɔne ne kunu n'akwan mu deɛ ɛnneɛ yare ani aduro ɛna ɛnyɛ den ɛmbrɛ nipa korɔ so yɛ a seesei waduro a wokɔyɛɛyɛ anaasɛ baabi a wode wo kunu yi ti kɔhyɛɛ ankonya obiara o ankonya obiara wo maame ɛna akɔ akɔyɛ den akonya no a seesei maame no ɛho aka adwa mu yɛ a ɔse ne yi deɛ yɛmpa ne ba ne kyɛw ɛnyɛ den ɛmfa ma no na deɛ ayɛ den deɛ aba nie. Na baabi a maa ne ba no ɛde ne kunu no kɔgyaeɛ sɛ obi a ɔbɛba ne ho biara no yadeɛ ni aduro ɛnyɛ no ɛnɛ deɛ maame na yadeɛ ni aduro aba abɛho wohu maame no a wobɛsu. Wohu maame no a, Nyame se yɛnka nokorɛ, wobɛsu. Enti wɔse yɛmpa ne ba no kyɛw nyɛ dɛn ma no a, ɔwɛmfoɔ deɛ sɛ ɔno deɛ biribiara ɔna agya yɛma no di akyire. Nti ɔkɔɔ ɔbaa no hɔ, ɔkɔɔ girl no hɔ ɛne no kɔdii nkɔmmɔ. Maame no bɛde asɛm no bɛdaeɛ no, ɔkɔɔ girl no hɔ ne girl no kɔdii nkɔmmɔ, bisabisaa girl no nsɛm biara so ɛso sɛ ɔbɛtumi agya ɔmaame bɔne akyɛ no ama yɛakɔ baabi a ɔde ne kunu no kɔgyaeɛ no akɔyi biribiara afiri hɔ ama ne maame no ho atɔ no anaa. Nsɛm a ɔwɛmfoɔ kɔteeɛ deɛ, wei menka no sɛ kaa ko yɛgye no kwaku anum anaa? Ɛno ano aka. Ɔne mmɛnya asɛm. Ɛno ano aka. Okay, mka yɛ bi a wobɛfu sɛ ɔnyɛ kwaku. Oh, dɛ sɛ ne yɛsɛ kaa ko yɛgye kwaku anum a, ɛne deɛ mpanimfoɔ kasa. Okay. Ɛnde ɛduru mmerɛ bi na nsɛm wɔkɔ kasa asɛm no kyerɛ obi a ɔnhwɛ yɛ ɔne wobɛnya o. Yɛse bɛ bi wɔ hɔnom a ɛgye no aso na ɛka ahɛ ɛɛ mɛtwam. Ɛnyɛ asɛm ketewa nti ɔmfa ba no a wo na keesi maame bɛbɔɔ yɛ amaneɛ no yɛyɛ sɛ kɔ ne ba no hɔ na ne ne nkɔdi nkɔmmɔ na sɛnea asɛm no tie paa pɔtee because ebi a maame yi ɛɛ sɛnea wɔasi abɛka no no bi a ne nokorɛ bi paa wɔ baabi a bi a wɔde ayɛ dɛn esie nti kɔbisa ne ba no mu yie ansa na yɛtumi atena asɛm yi so no ɛɛ wo na wokɔdi akyi nti wadaroma. Bɛfia das menkyɛ tiefoɔ nyinaa wadaroma na duruiɛ no na me ne ababaawa no ɛkɔhyiaeɛ na me ɔmaa me nsuo nom sɛdeɛ ɛyɛ no Asante amammerɛ no na mesɛ mene ne bɛtwetwe nkɔmmɔ na mbusa sɛ ɔni maame asom asi ɔsɛ ne maame no no na sɛ ɔde asɛm bi abɛdae ɔkatakyie 90.9 sɛ wayɛ bɔne atia wo na sɛ ama ne ho hyehye no ɔda a ɔnna ɔbɛkɔ baabi a sɛ wayɛ bɔne atia ne maame ne ba no na ɔsɛ ɔnyɛ bɔne bi antia ne maame na ne maame na ayɛ bɔne atia no sɛ ne maame anya nsunsuansoɔ bi ɛwɔ nana mu tuo mu a ɔno deɛ ɔmfa ne ho na ɔsɛ na sɛ sɛ ɔhwɛ ne ma maame wu asɛ nye wɔ se sɛ ne maame ewu ne koraa na nyɛ n'asɛm na mekaa sɛ o mekaa yaa nso na ɔsɛ ne maame ɛte ne dan no ɔno n'akyi saa na maame kɔɔ fie hɔ nti mekɔɔ maame no hɔ no na maame koraa na ɔhu me na ɔka sɛ o ɛna ɔde asɛm brɛ yɛ katakyi fm na ɔsɛ ei me nana ne tena aseɛ ɛsɛ mebusa no ho nsɛm nyinaa no bɔne no ankasa no bɛfia wɔne bɛ wɔsɛ wɔne bɛrima no atwe mpena akyɛ paa na mebusa no sɛ na maame adɛn na wowa wo ba na wo ba no ɛkɔ aware na wagye ho sa na wo san ne wo ba no yɛ kyɛ mu pɛ wɔsɛ wɔn ho ade korɔ a ɛbaeɛ a ɛmaa saa ɛbaeɛ da biara biribi ayɛ bɔnsam da biara. Obi nkaa sɛ bi a wayɛ maame ne bɔne o, wɔnyɛ no ɔno deɛ sɔn deɛ ɔdɔ ne kunu nti ɛna wɔde ne kunu so wɔnyɛ ba sese as aba wo maame na akɔmete sɛ wate aseɛ nti nka ɛɛ wɔngya mu na nka baabi a wɔde yɛka ne sɛ bɛrima no kɔhyɛɛ yɛ no sese ɛmɛfa ne sɛ bi ɛno na deɛ saa na ɔkɔyɛ yɛ nti na ama maame yi so ne ho ɛkyerɛ ne yie. Deɛ ɛɛ no na asɛm mi di akyire wie no asɛm a meka kyerɛ maame ne sɛ sɛ ne ba no ɛngye mu adeɛ a ɛde no ɔbɛyɛ maame no deɛ ɔsɛ sɛ owu koraa sɛ ne sɛ ne aban deɛ ewu a sɛ wu ano bɛwu ɛnam sɛ edi sɛ owuo fisa adeɛ no a wɔyɛ no wanyɛ adeɛ nti bisa firi hɔ no ɛna me baa ne ba no hɔ ɛna obi gyaa me kwan na me sɛ no tɔ na ɛyɛ wampere ɛsɛ ne maame wampere so na ne maame so so ɛyɛ saa na ɛna adaka deɛ adaka stars nyinaa bɛm ɛdan adaka wɔ hɔ ɛne adwuma kaadeɛ sɛ ɔte ase ɛnti sɛ ɔbɛkɔ a ne maame kɔ a ɛnɛ deɛ ɛdan adaka na ebu yɛ de wi ato ne akɔsi sɛ akɔgya na yie ɛyɛ asɛm general dibade saa yɛ nsɔ bɔ yɛ nsɔ nsɛm bi nso a ɛna asɛ ne se wokɔ ana akɔ gyɛntiri. Deɛ waka awie general. Ɔbɛfia. Amo wakɔ abɛbie mu yi. Ah, menye so. Adaroma. Dɛn na awɔka? Asɛm na no ɔden. Nyame ankasa no. Si deɛ kɔ so wiase na ma yɛ din na mehwɛ de wiase kɔ. Okay. Na metie guy bi ɛɛ ɔkɔ prison for 10 years pɛ. Ɛyɛ pew cause obi nam bɛyɛ 80 years. Oh yeah. Yɛnam wɔ si ya no. Mo ani nsɔ. Yes. Okay. Kɔse prison no titiri sɛ bi a sɛbi sɛbi ebi ne wo ebi ne wo ho wei hia ni ɔte kɔmɔ n'ase. Okay. Sɛ ɔkan fi baabi abɛsi baabi. Ɛbɛsi baabi. Okay. Titiri ne sɛ sɛbi woyɛ hiani. Obi ama to wɔ wiase wei na sɛ wo ho dwo a wɔn ani ngye sɛ obi nka tam a no bɛda nkyerɛ wo. Fine. Ɛna metu m'ani hwɛ wiase sɛ still with all this mfato Bible sɛ yɛwɔ mfato ho we have an example sanka bitumi de atu yɛn ho fo. But the same thing a ɛma bi yɛ na ɔna gu so yɛ de repeat na de nnome yɛ de ɛbrɛ yɛ. Bible say there's nothing new under the sun. Ɔbɛfrɛ wo tie. Ya nneɛma pii a sɛbi sɛbi ɛɛ ɛkɔɔ so ɛwɔ yɛ yɛfiefie mu a wɔsɛ nka set an example ɛma na nka bi yɛtumi kasa wei deɛ yɛate bi mpanyin nsɛm na ɛde sei ne sei ne sɛ ne baayɛ na nwie yie nti yɛn nso yɛmfa ntu yɛn ho fo ɔbɛ fie saa de naa na yɛn nso gu so repeat. Yes, asɛm a woka yi, da bi ɛyɛ a na mebisa me ho because asɛm a yɛreka no sisi menyɛ sure sɛ maame yi nko ara ne first ɛyi a ato no. Ebi asi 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 asi. Ɛyɛ a na mebisa me ho sɛ, enti yɛ a na nipa na ɛntie asɛm anaasɛ Kyerɛ sɛ minhu ankasa because wo ebi ato obi ama wate nti adɛn nti na womfa nyɛ afutuo nyɛ dɛn ɛmma wo ho na wotumi nso wotumi hwɛ ara ma wokɔtɔ mu bie. Yeah, because adeɛ maame ayɛ yi. Ebi esi esi esi. Ebi esi na esi nsusuanso yɛ dɛn ɛbae. Ɛde nsusuanso bɔne bɛso abusua so. Ɛde ɔhaw brɛ nipa bi, ɛde ɔhaw brɛ no but still na egu so repeat the same thing. Ɔna mɛkyerɛ no. Wei ɔno ara ne ba o. Anaa mboa? Fine. Ɔno wɔyɛ. Sɛbi, watumi akɔ akɔ. Me me kasa me ka van ma kotu akɔtrɛ. Okay. Ti wie me twa so mu nyinaa so. Maame no so yi bɛnfoɔ baabi yɛ de ɛso. Maame kɔkɔɔ paa bɛnfoɔ na ne mma sɛbrɛ ɔna ma ne mma sɛbrɛ sɛ maame wei tumi abusua mu na wɔsɔ abosome nkoro nyinsa wo na ne ba bi nyɛ yi a maame no mo mu sɛ ɔyɛ suspect. Yes. Sɛ ne ba bi paa ɛwɔ wiase wei mu na brɛ ɛsɛ ne ho kyerɛ na mesi mu sɛ maame no ɔyɛ suspect. Wɔte nkɔmɔ no kɔtoro sɛ sɛ otumi ne w'ase di mpɔn. Oh, oh Jesus. Ewiase bɛɛ nie. Wosɔ mo si mo di asɔfo atɛm. Mo di malamfo atɛm. Mo di imamfo atɛm. Mekyerɛ ne kura bi sɛ ɛyɛ deɛ kɔ so yi. Maame ɔbɛ pirikyi akyɛ. Ɔna akasa wei nyɛ bonsam. Bonsam se na ɔyɛ ɔda ɔbɔ party wɔ baabi. Na ɔyɛ DJ wɔ baabi. That time ɔ DJ. Na ɔgyina ɛyɛ obi bɛgye kɔ ɛ DJ. Kɛse wei bonsam na ɔni hɔ. Na ɔgye kɔ hɔ pɛsɛ tia ɔ DJ. Ɔno nso na ɔwɔ japa tiles ɛtɔ adeɛ akɔto ne fie. Wɔn wɔ bi data ne bere yɛ project ɔbɔnsam ɔyɛ project o. Yes, kɔda te obi abɛgye sikaduro. Wata aseɛ, eti wɔ ɔbɛyɛ project. Ɔbɛtɔ tiles wɔ ɔbɛgye yi ɛɛ japa tiles wɔ. No, ɛdi bi sɛ ɛbɛsa adi kɔ so ɛyɛ wiase no. Nipa nsuro hwee. Nipa ni ne ho. Me mpirikyi nkyɛn o, na meka o, ade bi wɔnyɛ preaching. Ne kwan sɛ ade bi a meka kyerɛ ɔba pa, mese me mentufo na meka asɛm. Kɔ akatua, yɛgyina asase wei so, sɛ ɛdu baabi a pɛsɛ edu. What I say, ɛna yɛ yɛ wobɛwu akɔ nfa, wakatua ne sɛ ɛna wo nan akyea no, ɛna ɔkɔn yɛ ɛna wo sisi akyea no, ne nyinaa yɛ akatua bɔne a wɔgyina sɛ ho kyerɛ wɔ, akatua no bi no. Ti maame wei de wayɛ ɔde nnome ama abusua sɛ yɛanyɛ yɛama papa apɔso apɔso ma adwa mfiri anyɛ ɛmmɔ mpa yɛ ama maame yi ansɛ sunsum bi ama no a ammoa ɔbaa pa nnome kɛseɛ ɔde abrɛ abusua no. Ok, meda ase. Meda ase. Wo sɛ? O dabi wo mu saa. Ɔfa mfo tie deɛ deɛ nti a na meka sɛ tie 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 wo deɛ meba tie. Nipa no yɛte ha sɛ nipa no wayɛ bɔne, yɛnka ebi nyɛ dɛn ɛma no. Nti sɛ nipa no ɔde n'asɛm ba na sɛ wontumi nyɛ dɛn ɛnka biribi a ɛbɛtumi yɛnya yɛnya ama no nhu sɛ sɛ sɛnea nka sɛ tie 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 sɛnea nka ɔtena ne fie wuiɛ wɔn ewuo wɔn na pɛ wuo ɛnti na wɔ sɛ oh ɛyɛ kasa. So wate aseɛ? Enti na meka sɛ. Wo so mɛ oh me adɛn? Ah sɛ wei deɛ mɛ ɛnyɛ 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 me na. Maame no yɛbɛboa no mu yɛntwi n'anim. Oh yeah, me Yes. me nka sɛ Ɔyɛnfo yi, yɛ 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 ntwi maame no sɛ wayɛ mistake. Okay. Ɔnkɔtɔ ne tie na kɔ akyɛ. Meba meba ɔyɛnfoɔ ɔyɛnfoɔ General meba ɔyɛnfoɔ. N sɛ mekasa no ɛɛ twerɛ no mu asɛm wei ebi esi fa ɛberɛ a ɔbaa no a ɔkɔbɔ adwaman no a yɛkyee ne baeɛ a Jesus Christ ɛtwerɛ fam sɛ deɛ wɔnyɛ bɔne da no wɔnto boɔ nyɛ dɛn ɛma ɔbaa no, ne yɛ sɛ ɔbaa no ayɛ dɛn na wakɔ. Menka sɛ maame no ayɛ adeɛ o, wakɔbɔ adwaman. At that moment no, na bɛrima no a na ɔka ne ho yɛ dɛn ɛma no bɔ adwaman no na ɔwɛn sɛsɛ asɛm a yɛreka yi, bɛrima no so anyɛ adeɛ sɛ wate ase. Enti ɛni kwan sɛ ase yɛ maame no anyɛ adeɛ kwan so sɛ wase deɛ, but ɛwɔ meba meba ɔnfoɔ na me me de kɔ ne so, mɛba wo so sɛ wate aseɛ. Enti no sɛ wokɔ gyina so sɛ maame no nkwa na anya adeɛ nti no, ɛɛ sɛ maame yɛka no sɛ maame no nkwa na anya ne sunsunsuanso. Meanwhile so so ɔne bɛrima no na ɛyɛ dɛ ɛbɔɔyɛ, enti bɛrima no so so ɛwɔ sɛ yɛka biribi ɛde ɛde kyerɛ no aha aha. Kɔbɔkɔ so maame no anyale a, kɔbɔkɔ so ɛne ne ba no ekunu no atwe mpena no akyɛ papa. Tie tie, bɔne no nya aba awie. Ah. Bɔne no aba awie. Ah, nti no yɛsɛ wotwa bonkum a na watwa na nifa. Watwa nifa sɛ sɛ maame no ɛte o, sɛ nka wamɛka sɛ nka ɔte obi anim sɛ ebi a ewuo deɛ sɛ da hɔ ma obi a ɔ nenam hɔ nenam hɔ no fon no fon no fon no wawu a, ne bɔne hyɛ ne ho, wayɛ den wawu wɔkɔ. But here is the case a maame no nya yɛka ne sɛ enuhu ɛwɔ mu sɛ yareɛ na aba ansa na wɔka no korɛ deɛ, but ɛnyɛ obiara na ɛyɛ bɔne koraa na sɛ yadeɛ yɛ dɛn ɛbɔ na obi wɔ tumi de hyɛ ne ho na wayɛ dɛn na wawu because of yɛsɛ fɛreɛ ne animguaseɛ deɛ fɛ. Dabi sɛ owuo, yes. Nti wei no maame no ayɛ dɛn waka wapɛ mu abɛyɛ dɛn abɛka akyerɛ yɛ wɔn me hɔnom no ɛnyɛ ma ayi saa, but mepɛ sɛ yɛ mmarima no soso bi a wasi o wɔ yere maame. Nti wo no yɛsi ba even koraa sɛ ɛba sɛ bi a ɔbaa ne bɛrima sɛ ebi a bɛrima akɔ rape ɔba, ɔbaa ntumi nrape ka ne sɛ bɛrima. Ɔbaa bitumi wia ɔbaa bɛrima. Ntumi nrape ɔbaa bɛrima. Bitumi wia bɛrima bi di. Mesi ɔbaa ntumi nrape mesi ɔbaa bɛrima. Bitumi wia bɛrima bi di. Nti ɛwɔ mu sɛ maame n'afom deɛ ba bɛrima n'afom ɔ wɔsi no nti wɔde ne ho bɛhyehyɛ wo a, deɛ na wɔsɛ nka woyɛ a ɔbaa a wɔne ne teɛ ne maame wɔntumi amfo w'ani anto anaasɛ biribi na wo so maame na ayɛ baatan bɔne nti wo so wayɛ wo bɔne deɛ na mo ka kyerɛ bɛrima no. Asɛm wei a ɛna mekɔɔ so yi, ɛnyɛ no nko ne asɛm a asi o, mesi asisi mmea mmea mmea. Sɛ nana mmea General ɛka sɛ ɛna nana baabi so meka sɛ bebrebe. Ɛyɛ ade ɛkɔ so ɔma wei. But nipa ntu yɛn ho fo so, wate ase, nipa nfɛ ntu yɛn ho fo nti yɛtwa bonkum ntwa nifa so, wate aseɛ, nti bɛrima no soso ɛwɔ sɛ yɛtwi n'anim. Yɛde bɛrima bɛrima no biribi anto bɛrima no, maame na biribi ato na bɛte maame na yɛka asɛm akyerɛ no, maame na yɛka asɛm akyerɛ bɛrima no sɛ ɔfa hwɛ ɛdae biribi anto bɛrima no, bɛrima no nyare nyɛ hwee. Nti wosusu wososɔ so sɛ wɔnyare nyɛ hwee, fine, wɔnyare nyɛ hwee, nti wɔnyare nyɛ hwee nti wɔmfa ne ho nkɔdi maame no na yareɛ nti ɔno na na obi wɔ hɔ na sɛ ɔno nso so saa bɔne no ɛɛbɛ ne tiri mu a, because ɔno de ɔkɔyɛ a hwee ma ne so na ma ebi a ɔbaa no nkwa no bɛ nti wɔnkɔ ntɔ nkɔ so no wɔnyɛ me boa ana? Obi nka sɛ ɔnkɔ so nyɛ o, sɛ sebɔ so gyaa mo akyerɛ a na sɛ ɔbaa n'anim aboa wura mu ɔka tom, ɛno nkyɛ ɛno nkyɛ na akye no wo na abɛwura no ɔka tom mu, wote ase. Nti ɛdeɛ maame no asɛm sɛ yɛka bɛrima no soso yɛka susu sɛ ka bɛrima no ka onya nsusuanso no nka mmara no nka yɛnka ma no bɛɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛ bɛyɛ sɛ nyɛ yɛn nyinaa ɛyɛ nkrabea, wote ase. Nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ ne ma no bɛtie m'asɛm a makɔ akɔka no. Nyame yɛ adom a yɛawɔ da no sɛ mekɔ na sɛ ɔso nti ɔbɛyɛ fia mene ho hwee a mɛka sɛneɛ ɔno a naahyɛ no danse nsuo na ɛmia no sɛ ɔbɛkɔ a ɛgyina no so, ɔbɛtena ase so a ɛbɛgyina no so. General na ɔfrɛ me, me ti. Sɛ adeɛ fɛ ɔbaa fia ho ayɛ ma asɛm a O sɛ ɔbaa fia ma hwɛ wɔ agu. Sɛsɛn. Mɛbu akyi wa. Sɛsɛn sɛsɛn. Sɛ asɛ fa maa ho a na ɔka bi ama maa. Oh, dabi. Nipa me ntwa Dabi. Mesrɛ ma me nkasa, mesrɛ menya mpo nipa apo akyɛw asɛm ɛnyɛ asɛm wotoa no a wode aba saa no o, ɛnyɛ somɔ ke saa no o, ɛyɛ adeɛ a maamefoɔ no bi ne ma ɛto ɔmo ase mo sente dua bebrebe ɔs ɛba a ɛba sɛ yi krawa bɛma no bɛnu bɛgu ase deɛ ɔwɔ so no ɔkɔ so ɛ maame ka sɛm kyɛw bɛyɛ restaurant mi akasa bɔ bɛsi mefa mefa agorɔ na ɔn sɔre meka te fo ntie me me bɔ bɛ bɔ wale me wife tie meka wei. I don't even. Mmaa no bi te fie mu a ɔbɛ ɛ ɔmo ɔmo sɔre create confusion. Mmea bi wife nua baa. Fa sɛ onim sɛ mba wɔre ɔbaa no. Sika mpepa si tu tam timi. Ose baa nyame dum wɔfɔfe nsa si fam. The next day bi sɛ kɔmɔdie from wife sɛ ɔmmra bɛda me nkyɛn na mesra frɛ girl sɛ ɔmmra wɔba. Nti ɔyɛ di nkɔmɔ wie na mi sɛ wife sɛ this is an agenda ne nua ba ne pra ne no. Na ɔgye phone sɛ mo abi sei ne si na ateɛ. Wonu sɛ yɛware wie later again up to date yɛsɛ kwa ɔsɛ ɔdwa me sika nti ɔka kyerɛ ne fiefoɔ sɛ na gay bi ne me nanante na ɔnso ba sɛbi ebi asɔ yɛ kɔ na me ne wife hyia ɔka sɛ ka saa gay no ɔno ne kiri bɛ ma ɛba asɔ ne bia wɔmpere ma me yere ɛnware me dɔkɔ mo bɛgye bɛgye me firi me sɛ ne nua ba o bɛfɛ ma da ɔse ka ɔmpene ɛma me wife no ɛnya me da ka ɔbɛfa ɛte agye me tie o wonya ba nti fansɛ bi nka me ne gɛ no kɔda yɛ ho ana ɛhyɛ onim sɛ me ne ba kɛte ka onim sɛ bere ɔkɔti ɔkɛti confusion ɛka sɛ me me kɔmɔ bi si ɛka sɛ me ma pɛ no ba nsɛn ɔpɔ sɛ ɔka kyerɛ nipa no na ne wife so yɛ aware sɛ case wɔ ne si n'anim Na ɔse afei na megu ase so mewɔ na woka sɛ megye phone mewɔ sɛ nti afei na megu ase oh eti ebi wɔ ma ɔhwɛ wate sɛ dabi ke ɛde kɔ so o maame no ke yadeɛ bi amoa no a ɛkɔ bɛka ka ɛba sɛ ɛtu ebi afa sɛ bi ɔmu obi ɔmu wɔ dɛm ebi mu ɔmu hyia ne bi a critical obi bɛ pie so a hɔn na nka bi bɛgu ase bɛrima no ɛsɛ bɛrima no wɔ ahyɛ na akɔda na nka ɔkiri sɛ bɛrima no bɛ repu no po ɔbɛ sɛ ka sɛ bɛrima no bɛ repu no ɛno na aka no Eti ɛtɔ da ma no ɔ yɛsi wiase taa bɛrima nyinsa mo ka no mpanyinfoɔ. Ɛno ano aka no. Ɔ na wɔtumi anyinsa wɔ ba bosome nkono ayima na nyini aso mother love na wɔtumi ase akyerɛ sɛ agye ne ti so adeɛ sika atwa de nama bɛma sɛ bɛrima ne ne nware na sɛ wɔware no na wɔtumi ase abɔ ho adagya akyerɛ wɔ ase woyɛ maame a wɔ busua no mu o ɛnyɛ abɔnsoni o eti maame no ɔyɛ mpanyinfoɔ direct. Ohia sɛ tuma no wɔn nso nyɛ kɛfo ntɛm yie. Bɛrima a woso toɔ. Papa nfa wa ama abɔne de wobɛgye wo sɛ. Bɛrima a woso toɔ na wɔtumi aware obi babaa na woso dɔ no na wɔtumi ahwɛ kɔ pɛnu ne ma ɔbaa ne maame asa ada wo due wɔsi due ondue cause de wɔyɛ no wɔde musuo aka busua no. Ne ho sesabɔ, ɛho amaneɛ, ɛho mmusuo ɛba ne so. N'abrabɔ nyɛ fɛ da, wamɛpa akyɛw, ammɛte nisuo, anyɛ ntomu sɛ wayɛ mfonsoɔ, na Nyame asɔfoɔ bi ne mpanimfoɔ bi anyɛ akwankyerɛ amfa amfa anim angu fam, amfa anni ama no, ammɛse n'abrabɔ ɔnni da bio mu da. Na bɛma no kɔ o. Ɔkɔ he? Na ɔkɔ hɛ. Ɛno aha, na ɛno a. Na ɔkɔ du fam sɛ. Wɔanya ne ne na ani nkɔmɔ. Ɔbaa no kora kyerɛ sɛ bɛyɛ bosome yi kɔ ohun bɛrima ne ɔyɛ no. Ɔkɔ a ɔkɔ a. Ɔkɔ a ɔkɔ. Ɔne na a na hɔ no firi. Sɔrɔ do a kofi kɔ. Ɛnyɛ hɔ na ofiri so waware. Ɛsɛ mi ka. Ase kee kya awale no. Ɛsɛ mi ka. Ɔkɔ a. Ne yere ne si wɔ onim ne hwɛ aba. Wɔn so onim bɛrima baabi kɔ no no mi si kɔ. Baabi na ɔkɔ ɛsɛ bɛrima a waware wo deɛ. Ɛnyɛ den a wonim abusua mu ne ade. Sɛ wohyia obi ketia, wohyia obi ketia na sɛ ɔwale no a, ɛwale no hɔ na egu o. Oh, daabi, me ba. Sɛ ɛntumi nkɔba sɛ wɔwaree no kwan nkyɛn, ɛnyɛ den ɔde ne anyɛ hwee koraa wɔware no no, ɛɛ, ɔbaa ne maame, ɛɛ, yɛka no sɛ bɛrima ne maame ne papa bi baabi, at least ebi ɔde ne bɛkɔ fie, akɔ akɔkyerɛ sɛ ebi efie a mefiri mu ni ne ade. Ɛ, wakɔhwɛ n'akyiri akwan saa. ti. Ɔware abusuafoɔ no sɛ ɛnyɛ de abusuafoɔ bɛba na bɛrima bi wɔ hɔ bɛrima bi wɔ hɔ a wɔware a ne fiefoɔ koraa na ne fie ɔte mu no ɔtumi ne fiefoɔ no yɛ abusua na n'abusua korɔfoɔ mu nkɔ ɔto wɔn akono baabi nti sese wɔwie oni hɔ ɛhefa na akɔpɛ no ɔne ɔha adan anaasɛ ɔte fie koraa na ɔfiri fie ɔkɔ ɛhefa na akɔhwɛ no. Sɛn na mimi bisa sɛ aso ɔde na wakɔ wakɔhwehwɛ no ɛwɔ fie a ɔbɛware no ɔde. Ɔno deɛ ɔbaa no deɛ ɛho hia no. Ɛho nhia no sɛ ɔsan kɔ akɔhwɛ bɛrima no akyiri akwan bio. Ɔno n'ani mmu no dwɛ koraa sɛ ne maame yare. Ɛnsa meka nsa ɛnsa asi so. N'ani mmu no dwɛ koraa sɛ ne maame yare. Ɔsɛ me buo ni o. Ɔyɛ ɔhoɔ. Ɔtumi ɔbɔ abusua no ɔkɔ ɔbɛ fia. Yɛte yɛn. Sɛ obi ɔwɔ hoɔ baa esi ebi ɔbɛ gye nsrahwɛ akɔ. Ne yɛ anhwɛ ne yie a ɔbɔ dwuma wie a ɔkɔ. Yɛ ne yɛte ya. Ebi wɔ hɔ no deɛ yɛbɛto obi sɛ ɔmmra na ɔde biribi ahyɛ ho de aba na sɛ yɛasɛkye na ɔbɛdi bɔne na ɔkɔ a ɔba afei ɔkɔ o yɛ nea ɛte ara mmoa ah bɛrima no ɔpa ɔma fie obi mu da ɔpa ɔnsi fie obi mu da sane sɛ ɔyɛ ɔhoɔ ɔmfiri hɔ eti yɛ kaa ɔbɛ fie ate da ate o na mo yɛntwi maame na ɔyɛ sa n'anim cause bɛrima na awowo se ɔne na ɔne na ɔne ɔne kɔdaeɛ no. Sɛbi sɛbi ɔwɔ yi ɔkɔ na ɔde ba ba mfɔto bi ɛka asɛm tie ne sɛ yɛn Yesu na that time no ɔmo ammɔ ɔmo ammɔ bɛrima no din no ɛne sɛ na bɛrima ɛmmɔ adwaman wotie na bɛrima ɔmmɔ adwaman na yɛ ɔbaa na ɛbɔ adwaman eti ɔbaa fa ne kuro akyi deɛ a na wɔn na ɛde guaseɛ ka kuro ɔsi esi wɔ aboɔ. That is why ɔbɛrima ɛmmɔ adwaman. Wotie? Up to date bɛrima kɔ asɔre no gay bi. Opere mmarima fɔ. Ah, ɔnyɛ wase wɔ bɛwo. Opere mmarima fɔ. Obi mmarima nyinaa so nim sɛ ɔma nyinaa nim deɛ ɛkɔ so. Wei nim sɛ ɔne wei no twam na ɔyɛ di na ɔmo tɛ. Ɛna ɔkɔ nyem yɛ. Ɛbɔ bra hwan? Hwan na ade brɛ no? Hwan na ade brɛ? Sɛ wo nyɛ fɔ deɛ nea ɛna ba wo bɛ brɛ fɔ na. Obowa. Mese obowa mɛmɛ ɛyɛ muti ɛyɛ muti ni ɛkasa yi. Ɔbɛfia ɔbɛfia tete maame ka asɛm nkyerɛ o maame ka asɛm nkyerɛ o woyɛ bɛrima ne sɛ ɔma wo nse no esi wo ho akonnwa adɛn a yɛsɛ bɛrima no akɔtwe mpena woyɛ bɛrima hunu. Ɛdeɛ nti. Ah, ɛdeɛ nti sɛ me ma se bɛtumi aka kyerɛ sɛ mafa ne bɛkyɛ akɔtwe mpena nti esi me ho akonnwa. Na dɛ wɔnsi ho adɛn wonsi yɛnsi ho nkonnwa sɛ sɛ. Wo me mase mase. Ah. Na me maame kɔ tumi si ho akonnwa na kɔyɛ mase. Na wabɛware me ba. Aha. Na wo na makɔfa ba wofa. Na wofa me ba akyi a mentumi nsi nkonnwa. Ɛdeɛ nti na mentumi nsi ho nkonnwa. Ɛne sɛ na wogye ugu awareɛ no. Megu ne sesɛ. Wosi akonnwa gu awareɛ no. Mesi gu ne sesɛ. Wosi ugu awareɛ no. Wo suban a ɛnyɛ ɛna yɛresi aka. Abusuafoɔ 0248 57 7. Ɛyɛ asɛm o, okay. Eh, yɛ a ne mpɛn pii no. Okay, hello. Hello. Mpakyɛ ada wɔn ɔdi ne baabi akasa firi. Mpakyɛ Commander Fire no kasa firi de. Okay, mpakyɛ yɛ ti o papa. Ɛnna deɛ asɛ wɔ. Ɛwom sɛ maame na anya. So bɛrima so Ɔka faa so a, sɛ nka ɛnkɔ ba ne sɛ yi o. Na na ɔmo nyɛ titie baako ana? Oh dabi na ɔmo ntie baako ba asase deɛ wohu sɛ wotumi kɔ wokɔ sra ase a ɛyɛ ne ho de ɛba saa asɛm abɛyɛ abusua ha nti ɔne no bɛnyaa saa nkitahodie no. Sɛ ayi ebi tumi ebi ebi tumi mbe bi. Mhm. Ebi tumi mbe bi paa. Okay. Na mase ayi na afei na me ba no akɔwo. Ɛna ɔbaa hɔ sɛ ɔba abɛsra yɛn. Nti ɔbaa na ɔbisa me sɛ ɔba no awo na me na wawo. Na ɔsɛ ɔbɛyɛ aduane. Na me sɛ me koraa me mayɛ aduane koraa akɔma no dadaada. Ɛna mebi ɛna ɔbisa no sɛ ɔbɛtumi asie hɔ anaasɛ ɔntumi nsie hɔ. Ɛna me sɛ o ne nua wɔ no hɔ. Okay. Nti anadwo na meda hɔ no, ɛna ɔyɛɛ ne ho ɔyɛɛ sɛ ɔwɔ me na mese daabi. Hey! Ah, nti Saa. mesi dɛm hɔ koraa mekɔda m'adamfo bi nkyɛn. Ɛyɛ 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 fɛn sɛ ɛyɛ ne bi a ɛnyɛ ɛna ɛba saa nya bɛsɛe. Oh. Nti ma n'adwene sɛ Nyame ah nti nhyira. mo ne me nkasa. Okay. Bi wɔ hɔ. Yɛdase paapa Nyame nhyira wo. Hallo. Hello. Mepa kyɛw ada me baabi akasa firi. 0248 57 70 65 0248 57 70 65 Okay, wobɛtumi afrɛ. Abusuafoɔ yɛnkɔ na menkamfo Afari Community Hospital mfa mma wo na wo nso so woatumi ɛba no sɛ apɔmuden ho nsɛm a woanya baabi a wode wo nan ɛbɛsie yie. Mepakyɛ Afari Community Hospital na mɛkamfo de ama wo. Ɛba no sɛ wo ho dodow, wo ho mfa wo, yadeɛ bi reteetee wo, yadeɛ bi mma w'ani nka wiase mu a, Wotu mmirika a na wode w'ani kyerɛ Afere Community Hospital a, yɛbɛhwɛ wo ahwɛ wo yie. Deɛ anika na ɛyɛ fɛ ne sɛ doctors akukudam na ɛwɔ Afere Community Hospital a, mepakyɛw wonya de wo problem biara bɛpue hɔnom a, yɛbɛhwɛ wo ama wo ho atɔ wo. Yɛnsosɔ yadeɛ no so, yɛretu aseɛ de ama wo. Enti mepakyɛw sɛ ɔbaa wafa yafunu. na wopɛ baabi akɔ antenatal clinic no, ɛyɛ Afɛri Community Hospital na ɛsɛ sɛ wode w'ani kyerɛ. Dwoada ne Efiada biara, Afɛri Community Hospital antenatal clinic no kɔ so wɔ hɔ. Afei nso so no, ɛba sɛ w'ani nso woanya problem, so yɛ bisii asɛ yɛasa anwea de agu so, wɔ hɔ ara na w'ani no na ɛreporo nsuo, adeɛ bɛn wo a wonhu, ɛwɔ akyire nso a wonhu, wohu adeɛ blɛɛ, mpakyɛw, Afari Community Hospital, fa bra na Eye Clinic hɔ yɛnhwɛ wo, Dwoada, Kuada ne Memeneda biara na Afari Community Hospital Eye Clinic no yɛ adwuma. Afei nso ɛba no wo se ho nsɛm nso a yɛhwɛ wɔ Afari Community Hospital, ɛno nso so Dwoada, Wukuada ne Yawa Memeneda biara. Nti sɛdeɛ wo se no si fa yɛ wo biara, wode w'ani kyerɛ Afari Community Hospital a, yɛbɛhwɛ wo. Afei nso so fertility and gynecology clinic nso wɔ hɔ. Ɔbaa, barima, mo awodie no mu awoɔ ho akɔyɛ den de ama mo. Mesrɛ wo ada, wode w'ani kyerɛ Afɛre Community Hospital Yawada biara, doctors akukudam bɛhwɛ wo ama wo ho atɔ wo. Bi a wo no w'aso, bi a wo nso wo honam ani no nsɛe bi ate agu ho, bi a wo nso wo menem Wodidi a, kyerɛ sɛ wuntumi mmene aduan no koraa, ma wo ho hyehye wo, wuntumi nyɛ hwee da biara da. Wode saa yadeɛ yi ba bɛpue mu wɔ Afɛri Community Hospital a, yɛbɛhwɛ wo. Chronic disease biara a ɛreha woɔ no, wode ba a, Afɛri Community Hospital, yɛrehwɛ wo ahwɛ wo yie. Mepaakyɛw wobɛhu yɛakyi kwan wɔ Afɛri. Wobɛtumi afrɛ 0248 Eh sorry 0240 17 65 02 0240 17 65 02 na wo nso woabɔ anan aba Afari Community Hospital. Mepakyɛw still na wobɛtumi afrɛ yɛn mpɔn yɛ yɛda so te nkonnwa so. Wobɛtumi afrɛ na wode w'adwenkyerɛ aba 0248 57 70 65, 0248 57 70 65. Yɛ maame a, ɛɛ ne deɛ mɛfa no mɛka no sɛ wei nkorasɛm paa na wadi na bebree koraa nso sɛ ɛyɛ honhom asɛm o. Hello. Hello, good morning. Mepakyɛw morning o papa, w'adaworoma ne baabi a wakasa firi. Yoo, yɛfrɛ me Joe na mekasa firi Mankanso. Ok, bra Joe yɛtie o. Saa me deɛ maame asɛm yi ebi ato me pɛn. Ba ne nyinaa naa no sɛ bɛma no deɛ nka yɛ sɛ nka otumi hyɛ ne ho so. Yes. Na ɔpame maame no. Because me deɛ ne me se maame ma ne wuiɛ. Me me ka gya ka kyerɛ ɔbaa no sɛ ɔmaame yie sei. Nanso akyire no ɔbaa no ne maame no bɛyɛɛ one sɛ me me boa. So ɔho? Okay. Nti wo a wo no ɔba maame no yɛ saa no, wo wanhyɛ wo ho so na wanhyɛ sɛ ɔpɛ adwaman a, ɛnneɛ wobɛdi saa. So ɔho sɛ ɛteteɛ no? Saa pɛpɛɛpɛ. Nti ne nyinaa no me me mblame maame no kɛse, ɛyɛ bɛma no. Saa. Ɛna ɛsɛ anka ɔtumi avoid no. Wote ase? Saa. Maame mekɔ ka kyerɛ me me yere sɛ ne maame yɛ nneɛma bi a ɛsei no, wantumi anni. Okay. Later na me video yɛ ɛna me kyerɛ no. Ɛkyerɛ Ɛfiri no. hɔ no m'aware gu yɛ. Okay. So Okay. nti nneɛma no ɛyɛ yɛn no mɛma deɛ sɛ ketumi aboa deɛ sɛ bio tokuro no deɛ ayɛ sɛ wɔma ne waduro. Pɛpɛɛpɛ. Wankɔsi mu a. Ɔha wonwɔ. Wonwɔ. Nti mesrɛ mo a wode ɔmaame no ɔmbɛtumi aboa no a monhwɛ na monyɛ biribi mfa Yɛbɛboa no maame kwan no nso biara so. wanyɛ adeɛ. Wanyɛ Maame adeɛ, deɛ ɔno nso wanyɛ wanyɛ adeɛ. adeɛ. So ase. Yɛda Meda mo ase. ase, Bra Joe, Nyame nhyira wo paa wɔ hɔ. Awurade ɛyɛ asɛm o, hmm. Hospital ahyɛ n'akyi hospital ahyɛ n'akyi hɔ a Mpa hɔ a. mpakyɛw yoo maame yɛtie o. Mpakyɛw yoo maame yɛtie o. Hmm, ɛyɛ asɛm paa o. Papapapapapa. Nokwasɛm ni paa sɛ, nnipa bi yɛ nnipa bɔnefo wɔ asase yi so. Ɛte sɛ ason mmienu ko a na fam hɔ wura no na Ɛna ɔwɔ akyerɛ ɛbrɛ wɔn. yoo But ne maame. nyinaa mu no, yɛsrɛ maame no anaa sista no sɛ Okay. ɔmfa ma Nyame Na wɔmmoa ne na sɛ maame no. ɔbɛtumi ayɛ biribi afa ho ma maame yi ne ho atɔ no a, Okay, maame ɔnyɛ mfa ho. yɛda ase. Morning o, Ada ɔbɔden ne baabi akasa firi. Ah, me de afirifa pɛn, nkasa firi to ase. Okay, afirifa mpakyɛ yɛ tie o. Pakyɛ yɛ ano ama voice so kakra ma yɛ. Maame na adeɛ ɔyɛ deɛ in fact ɛntwa yi koraa wanyɛ adeɛ ɔmo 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 ma no wu. Ɔmo wu a na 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 ne ma no asie no. Ɔ maame Yɛma panyin maame deɛ no wofi kɔgye wu. ah mo ma no wu sɛ maame panyin deɛ wofi kɔgye wo ba kunu deɛ a Ɛyɛ na asɛm ɛsɛ o. woyɛ ne bi mu woyɛ Wayɛ nipa bɔne bɛtumi deɛ, wayɛ bɔne deɛ ba yɛmfa nkyɛ. Ae wode nipa bɛtumi apoison no Ɛyɛ nti mo asɛm. ma no wu na Oh. na mo ntie no maame deɛ maame deɛ bɛyifo ah me so me deɛ no no. Meda ase. Eh, Nyame nhyira wo. Ɛyɛ asɛm o. Asɛm a yɛka ne sei. Obi maame o, yɛma no wu hɔ o. Hello. Hello. Bakyɛ wada ɔma ɔde me baabi akasa firi. Mɛkyɛn ni o sɛ paase. Okay, mɛkyɛn a yɛtie o. Abususɛm paa na ɛkɔ so wiase sei. Ae, na wiase.